yi nia yede eba no nia ebedi mu akotin ni bi ene se Don kuma wamra sebadwafie mighty minority the other woman no say economy ni yehu se niema ekoyie na agenia enya aban otiso na modern mo IMF relief no a opanyina wodan kitahodie ano ema United Party ene wakase wochese IMF fo womu nsi manyu enti Ghana esese ye bobwa ikuku ni nkaka no na yekoyenim Frederick Kumi abutiri kan yedinim no nensam no ase court gya no renso ewie ye wo gya no ne se yesanso ne paachi nyina ye bafua eba ne sen ye de ba afutuo akọ amamabunu ne tichiru ene womo de womo ho hye ne bonesam emu se womu enyina ye sanse se prison services no eyade se woma komanim pa ene eba sa wonkwa na wo so okosuku eno na Bechem Technical Institute se akade ebo amadesua pakoso no womo ne binti abanmra wo ho yebeko Brekum East na NPP amanyoko no dwamtirani ya wo honom no wode ato delegate fo nyina animu se emu obi emfasika enkodada ma onkoto aba emfa ma obi a wontimi mmoa oman no North Atlantic Territory Organization yefre omo NATO fo se ebi a Europe adwen se America nka won ho no wo mbetimi awa ene ye da bi na wo mo so abusia wei ene ahodo binom ena anope yatena sia yede ne nyina ebesom na Kodwogyesi Company Limited wono na de yedansie ne mapa ba na daroma ene yeti baabi etontina 74 eye ye nananom dudu tatahwea ene ye na mabefo kwanso aye Joe's Bread and Pastries for na kofa Joe's Hot Cake anope etutuo ginamu enyasem kuma pebi na fa socket breakfast no medima for Herbal Center Dr. Time da so edono wose yade bi etete wo fabra na wonye ho adwuma ADWOA ASARE enimidin mene triple AMI ajapia apam dada afi ensemnini don kuma wa Ghana mra sebadwafie pani a woda wo ma no osahene Alexander afanyama ke na wode asem bi atodwa eche se Ghana fo adwene ye wo mo se mampani Njondramani Mahama Yohani ne ma ye toso mienu na ne nhyehyɛ papa nti ama yehu se de economy no etia nokuro bi anim won de ba bi wode be hye no IMF wo mo debt relief driving economic gain enu ne ye nya ne sesei a yehu se o mama ne ma ye toso mienu wa ya de ye kura nka constitution no yansesa no nanka wonko second term kura ansanka ho ene amanfo aka bi pa na afanya ma kense emfiri ho ye de bobo adum ne adan debt release. We hereby submit that the so-called gains were not born out of government's competence in the management of our economy. Rather, the IMF program, debt relief, rising commodity exports, reduced expenditure are the major reasons for the upswing in Ghana's economy, not a re-engineering of the economy. Therefore, my respected friend and colleague, Dr. Forsen, must know that these facts expose the government's hypocrisy in telling us that they have prudently managed the economy. Wasi wedi awadi siye ura atuba Forsen enim se de omakaso atu so na ma economy ye gina se wedi enya atwem na efiri IMF fo ho enye wono a na yedasoa ejina sikasem entotoye no emu na nkitahodie bofotene ema United Party UP eye Yewura Solomon Owusu wode atodwa se Ghana yenja ise yebo se yede ye ho akodom International Monetary Fund wei IMF adwumakuo no wasi asese ano aban ya wabai eye ya wona nansemu kra IMF fo boy abaso se wo moban no manim na se aban betimi ayenhyehyɛ ya ebeboa o my Ghana sika samama baabi yeduru no krotim se yesi ade ye nan no ejina yie pa wasi IMF wo mo nkyekere man yu IMF fo
wɔn bɛboa wɔ bi a na kyerɛ sɛ nipa ne ho akyerɛ ne sɛ edo so wɔyɛ ne ho hwee a enye yie na wɔn so saa adeɛ no ɛne adeɛ sɛ akɔakɔyɛ fapem kɛseɛ mu a wɔn bɔ ahurusi ɛwɔ amamman bebree no a wɔn ɛbrɛ no ho enti sɛ Ghana yɛbɛyi ani ɛde afiri IMF foɔ wɔn heli a wɔn heli yɛ na yɛyɛ nhyehyɛ papa ebetumi aboa na mfie bi a edi yɛ nim no yɛansa nkɔhɔ sɛ yɛkɔ akɔpɛ mmoa ɛno na ɛbɛboa na mmom no ɛma bɛn ɛntena so ɛma wɔn ani ngye sɛ nneɛma ɛkɔ yie san sɛ IMF foɔ sɛ yɛayɛ adeɛ. We must be asking ourselves what we have been doing wrong, that anytime we go there, we seem to stabilize our economic situation. Then we go back, it becomes worse. It means we are not doing something right, and that something right is what we must tackle. I don't want to be praised by the IMF because the IMF is not an institution that builds. It's not an institution that develops a nation. The IMF is there to make sure that we continuously stay as a developing economy, as a poor economy. When do we invite them into our affairs? It's when we are unable to deal with our balance of payment position. When we are struggling, that's where they come in. And when they come in, the only difference they bring on board is that they introduce discipline. They give you stringent rules to follow, like what we signed in 2022. So the question we must be answering, which I believe must agitate and occupy the minds of the president, is beyond being seen as a poster boy, which is evident based on the facts provided. What are the policies that we are going to implement to transition from stability to transformation? Ene ya ekotie sesie yi eye Solomon Owusu wono ene nkita hodie bofotene Emma United Party. Afe yenwura nsem foforo mu na ye kokoto. Freddy Kumidodo na bonemra ne se butirika. Abamu ai wo twensem wo koto fa na bopa ne nyina ye se America fo se wo ka wo mo afanya nsakwan so tena pakese no so. Etimi yiye manimu kura de toto so. Titru wonoma won ho akono se enchena no na ode ache so wo bia wo payire a me wo me bibia meboa wa ma wanya baabi kura tena na emu visa wo fanya nsakwan na fe wajo ho sika ebi nso a wotimi wia se broni bema wo mra no wo ma mefa wo ba e wo mayimu no mo na ho ade na saasemi na wie ya court atwetwe no a nipa mienu anu wo mo ka no ho ka se wo mo ya accomplices no ekwewe court ja wo mo eno na mra nimfo se enkomo ya wo mo di wo court yi ye se ye bi mu a wo mo ka wontira pam ho se wo mbedi sa abone fosam no na se ekogya mienu na ekoka baako de oyede boni tiri mu po esan pam wono nko antime nye sa accomplices no nti eba ne sa de ne se wo mo ja no nti eba wo mo mra mu a wo mo bo wo mo time no esquire na bebo so de ya kire wo nti ekoko wie ya Gbese district court no Oliver Baka Voma won na ye ne mra nimu ni wo mo twetwe ya na de eba ne se wo mo ja butirika wo mo ja na mframa mfa so na wo mo sa chi ne biu eno na nam so a Deputy Attorney General Dr. Justice Simsa se enwemu bi ese wo mo yo asemi akoya besepa ne ko ni mahaba ye tase ne banimdifo ene banyansafo na sabre no wo kokumu a wo mugusu eye ho hwehwemu wo mbesa de na kokoto bio na sade mu nsem ebetie bia no eye sompa 106.5 FM affiliate ena yedi kan bo so yenso ena yebebie so ede a kire wo besi sabre wo kokumu a ne mra nim ni chese asam no de na nka wo se wo mu gya na kura mo kofie nanso wo da so a wo mu nanso ni nyina mu no wo mu nso wurawuram ahwese ebeye na bibia beko kama Yentoa anopa no nsia kase bono eso ewo ensemfoforo emu bono apuoye mantemu police kasamafo eye ASP apeyadankwa wode atodwa ya wode kokobo akọ ede amomanfo nyina ne titru ene emabunu se wom twom ho emfamfiri nipa bonefosem niema emmoa nipa abrabo ene ne nkanko wode nsem we nyina atodwa wabra no woni sofomami otutu atuo na chese yakopie mu ewo tichiman SOMPA 106.5 eho eno no one no etwetwe nkomo na wode ato dwa se police fo no sesi ana wo mo mpentamu nkochi obi awu eno so nkyere se wo ye bone na ehu behia se ye beche wa ye nchewo sanse sesi ana duafie ho kora na eho ayema eho je kwan ayema enti we de wo besresa dawuruma wanka sampe bibi na fo wabra bone ye ensan wadwuma bi na abesua kosua
se wonsua adwuma so na sukuu so na abekọ amwani nkọ ho na se wo beka se wo pɛ kwan a efo so na wodi adidi aba obra ne de wo sesa ade ne de emra eso mu a enu ebedi pa futo kakra ebekwa ama nuamu ehye wo mutum se omo pese wo mudi boni no ye meka tro mo se emra wo ho ni nsa wapa na se de nyankopon fa ne bo a onto ne ntam no na se de ka ne se nye da obeto bo atwa aso afram ne mpafi besi enye den ya wudi boni ewo kuku omu kura emra ebeduedue mu ehu abeso wo mu nti mesre wo hwe statistics a ye prisons kura ye ma nti betumi nuanu mofo no especially among peduma pabini na wo munyai ne a etia emra se ye wi no ye bone krono robbery ni nyina tosifo anase emra wo ye gina ye na so a wo obedi bone bia ye be so wotebie mu ebe emra no wodi se de etia ene ya yekotie sesie no eye ASP apeyadankwa wono ene ye bunu apuema ntemu panyina wakasa edema prosi adwumaku no ene abusua bra Facebook no so ye SOMPA 106.5 FM Accra na fe beche na unua nso nya bi utire anya yie sa aduane de wo mu so mpe wani be han na ye wura nwomasuam ye firi bunu apuye ye kɔ ahafo no nso bechem ne ye kɔ bechem Technical Institute achachafo na adesuafo ewo ho na ebosunje tiri se babia ebredri no emframa abo ama akokoto ada ho enti eba adesua kande a enya afe na wo mo ba besu ho ansa na wo mo nsaka de enti a wo ka we ni se akande a wo mo desua de no aye bibie wo ho ewo wo mo mpotam enti wo mo koto asra ban no ene asoehwe nwomasua so se wonno mo wo mo na wonya adesua ade papa ni bi mfa nkyira de na abo ama anwene papa bi aba wo mo nsa no na wo mo de aba ba kyekere Ghana na chachafo no ede wakonsem to Ebeneze wusu ansa enimu sei mpanyinfo wana woka bia wom omampanyin na nananom oya werehọ pa de boko class na lecturer de no ana one classroom pe no nkrofo be 330 bogu classroom a wosu mathematics na mibisa de ebia yin na ya ko school dey inti se nkrofo 330 bogu class na lecturer wa de a obi moje nyina ho book ta wonsem na watchra as a teacher what will you feel you vice principal academic you HODs school la all your 10 courses chede atibia orokodo school had on school into my yesterday there abanambra boy hen bechem hin ombra mo hwe school ni watchre de dam afia ye wo mi wenya mfi edusia o chede 60 years say oyimpa nkorokwa na ahomjim and ini baby eda classroom say back ini baby eda enti wei achachafo ewo ho no kura na nya hafofo wo mo efrimfrimfrim mantemu na anya adaje aboaboso ede ntete pe masa no na abusua ba Facebook no so na hwe nchanse na ewo ho na anya project bi na wo mbeye na wo ma barricade ho but house no emma na emmemu adwae na ehunu sa no na wie na asuafo no meko bi manka bi wo mo na asem no ejina won so pa wo so de won de to so if you na bebre na wa say ye bre enya be bi kwanda e form na ye da ye de empato ane ya da nipa be 5 na gumpa miensa students matrices mo amu ni mani hia ye da form ye boys na kwa bi de da quota so enya fe nyanya classes na nyanya nkunya kra na atena so school mu ase aha ye basa dining hall kwa ni bi school mu ase ye ba prospectus mo de maaye mo show category set by ye ba school ha no mo ka che ye parents say school dining wo school na chi girls be na chi and ye ba ye nya class plan ya tinam wo ko school ma wo ko class a wo mla na asi fi wo cha akokọ hodi na every time bi o mo ji PTA di semester bi o mo si free education so semester bi o mo ji 4.5 enzi yes la ban so omuaye ene we abanti yo eno no wo maboso e wo SOMPA so no afomantamu bechem okwabuno a Technical Institute e wo ho no ena wo mo de wo makonsem ato SOMPA kase ene Ebeneze wusu ansa ene de nsemi bae yemfiri hono mu na yento ansem ni mu nso yedaso a wo mantam no Brekum East eho ene yakwakopie NPP amanyuku no dwamtreni eye oru akwaku kankam wode afutuo akọ ama constituency delegate ewo ho no nyina ne wo mu a wo mo kwakoto abagana half na baabi anyame yadomo a bosumi ni de toso aduasa baako na wo mo ayi frankatuni ediama amanyuku NPP wo se watetetete se enkrofo bi pese wo mu di sika
eni edin a wo no ewurawura mu na yeto aba edema wo mu wo se enye no na bebo amanyoku no o na se won bepe wo bia wo ni suade ehunu wo odo wo tema na wo de ehia se ebetimi aka amanyoku NPP abom enye nkunimdie nko akeke no wo mo pe o primaries ni mu na mom 2028 elections ne so wo mo pe nkunimdie enti wo mo kope wo bia ono no ebetimi aboa amankunimdie aba na enye wo bia obetiti sika ama obi adi Sacha bia emai memreda ID nimu anopa no so kb ekobo no mienu from 7 a.m. to 2 p.m. na ye to adano yi sebi ye nipa peni e bebo lichidom eye December 2028 abato e beko akoto ndimi ne obisa ya saa na tinye gina mpenefo emai nya ne tie bi se Sacha bia but me share Sacha bia so eye no kure wo yo wa ya matiu account awama yokonu much etitafo we etitafo my candidate A etitafo candidate B etitafo candidate C etitafo yenyina etitafo no okabe kamefo ha dwene enunti mpaibɔ ni nyina ne se bi se yatu wie yatu awie utu wie no ntia se watu awie ntia no ano no even madu no maka amamu kura na you still need to reconcile everybody. Ene ya ekotie sesie yi eye Brekum East MPP amanyoku no dwamtreni owura kwaku kankam ye kai wo SOMPA 106.5 FM Accra so enie ya affiliate ahodo anopa no nsia kasebo ena ye da so a ye kenkan edemamo ye fa seda kese ema nana Kojojesi Company Limited eko oba sempremo wono no be ma wonsi nsuo mu ansa na waham wode adansie ho ne mapa aba edwaman so edien na wo pe adom soronko eda na so nti woto ne ma no wo ho a edan no wo hyase a eyade se ubewie eye nadoa eye plywood building wire cement iron rod enchancy roofing sheet enkoto enchancy bia afa ba ko afi mienu na eso apa ewia kakra bi ni nsuo kakra bi na eso apa wuti dem na nsuo mi na pena wani nyina han sansa wankasa edan na wutimu no wunu se enye papa mepacho kwaje ne mani nyina ewo nana Kojojesi Company Limited branches ne de Ghana half na ba bia eyade se ubenya bi abusu se tam kaswa Abidjan kwanta achimo dan nyina hinta kora de sunyan ye nkran kaswa papa se number 1 Techiman Tantra Hill Pokuasis ba bia nana Kojojesi Company Limited eyade se ubenya no ho number obefre 0204 355040 0204 355040 anopei yade be na etete wo petontina 74 ni binenom wate na tontina no ye nananum dudo no akane no wo mo hye wo mo nom ani obehu obi wenya 40 years nso obehu no asa afi kura no wedi 20 ahoden no wo ho obi edi 70 obehu na asa afi no wedi 45 ahoden no wo ho wo mo koba etimi ekọ omnyuma so ye bibia sesi ano saa adaje ne ni ho enunti na tontina enam abefo kwan so aye wo mo die ni sensuo ene asilia no e wo boto kuma bi mu wankasa hunu kura bedo okon fekeke kope binum yade bi etise asma chest pains arthritis obi hormone na nase timi tata akwa no wani ba bi efiri ba oba wa fichiri komu nsam na kwakwa ye bibia ho hepatitis B NC adokro wa kidney ho infection ne ekekenka ho no me patro de pebi ne nom eno no e boost immune system no se de be ya sa nyare we bi wo so kra no a entimi nya nsunsanso bone e wapom din so te sese de won nom a ebetie no we o ma akwada nufuo anase wafa afura ese hu doctor ansa na wanum bi ba bia tonto onuro bia benya bia to kanshi drug lane Kumase Ashtown Kolinak ni nyina ebi e wo ho number wo be frɛ 0246 07 3498 0246 073498 and 0501 628931 na wajewodi anopei yebedidi a na eye dokono papa se na nsemu makacho osa Dr. Ford yesi aduane adwo enya de se udie enye hyehye kora no apede ye ho ne ho eno a enye shipi eno nso a enye nyu na aduane a adwo de de bi anopei Jos Hot Kenke eno na ntutu oginamu eno na wogya ginamu pebi ne di na fa socket breakfast na kama obu ho no mo beka se an ena me de mempa aduane emu odura no pa kwaje dokono ni bi na blend mashke nepe Jos bread ni bi na fa boso na chese esi
ewo honom eye 3 Ghana cedis pe mu amoye programs ya mu to aton honom aka cho se ye ntone baako sa no pei adwoa na me se me kwando dokun no makope baako da bi ye tu eton enti eye 3 Ghana cedis dome commercial bank ne echi honom na obehunu wo mu 0256 068832 na waje wodie medima for eba center Dr. Time da so no yade be na amo aye mobo eye stroke na usisi na ye obo hormone otenase anu aka akonya so kotodwe no enkoye diabetes hypertension ene saa na ade no me pacho medima for eba center Dr. Time da so se brapoku ase mayira na wo yade no entimi nyina fru su kumase abu akwa gugu ehwo nso ena wo mubutu ewa santimantem no emu obefre doctor ewo 0244774282 0244774282 ana 0500 72 15 0500 72 15 na one Dr. Time da so edi enkomo wo madaro ma yedane ye hone age aboafo enkrato ye ba yebekwa amanone Ewra me pacho bra na me hwa de wo bag bra aden enanso biem time heba me hye ya me ka se yi ba akun ani wayi mi ensen bra sanya time heba me hya esia jimi ni me fiefo enya de abaako ebeso yen we de udi se ofa ni nyina time heba me hya me ka se me di wa dance ya heaven ena de mekwa akopie enti se malaria we draw ne time heba mixture enye enunku o de nanum ato a wontimi anidie no time heba mixture duro no ena ye ma wo oba a wafa afuro de wo ma akwada nofo ene akwada woni mfie dumienu entimi num aduro yi bi se obeto aduro yi bi anoma hwese wakọ hospital anase lab ame hu se wo atudie malaria yi bi ansa se o petam heba mixture enu dudu atu a fo ani kire KNG Herbal Center ewo Emrom Abidjan House ana ba akoso wo atonsu Monaco Junction eno echi obenya bi atowo over the counter medicine sellers ene herbal shop dodo na emu pre 0244 417669 kayo set time no TIME time herbal mixture afi malaria fever bi adani ziba ewo mu no betu akọ FDA age adwadie nkratoa yi ato tontonte yenum nsane e faadwen ne afaadwen mpa say na nanu nim se bre bi beba ama tonti na 74 upa ye ne simple T74 abeye aduro tonti na 74 ana T74 asa twe yadwene asina nanom dodo so se de na dodo bua ma na nanom enyare basabasa no saa na tonti na 74 ana T74 ebu anipadua no emo immune support enti obi onum bie no abre bia ne ho den tonti na 74 yinso yaye ne se nsuo kokoro wa kama enti ba bia wonam bia obetimi de wade akọ samene wa ankefi na ekroyi eda no nko na wie ye wa bra mennom T74 se mennom tonti na 74 menya hodi mennom ne dabia T74 yi eye hahama ene ye de aye na DHC ena aframa na ye kama saa no T74 ahoden ni apomuden ko a woko pharmacy ana ba bia to nwo bia ubenya tonti na 74 yi bia to T74 yi enye ma oba wa fafuro ana obi a o manufo ana se obi a onya mfie dumienu eto phone 050162891 and 0246073498 FDA agi adwadie nkratoa yi atom SOMPA TV Emma Akatuapa. Womone Europe for no womontem Northern Atlantic Charity Organization womone atwa ontia frɛ womoneto waya asrafo a womobo ban ewo womo a ewo saa ensa homa nyina ho na woka ho bi na Europe besi saa bre eho adwo a yente kutano na yente jame na nkomo a eguso ekoso Canada fo ene China ntem ya America akase se womunim no womo no womo koto kese ahwe ade ni ho ebedi wono enamso ama nato womo general secretary Mark Rutte akasa wose se Europe fo adwene ne se womo ti won ho de efira America ho na womo de womo tamakobo China nom no womo aka de ho na wonnem atimi ahyehye yi a
ene ye da bi na wo mo so wo mu nyane so wo mu ntumi nyane obi nyane won esan se enkomo na wo mo asase di ne ba bia wo mo prepre no emmoa won de nti a wo ka sa ne se eba ne sa de ne na wo mo ahia wo mu nuclear weapon ne capacity na sade ehonsam etie no irosu a wo mbebo ho kansa na wo motimi asie no eno nko akora timi bubu wo mapre enti wo ka de akere won se America wo mo agire nyina ya America nti se wo yeso wo mbete wo ho afiri America ho a ene ahwe yi a ene mapapa nya de a wo mo nsa beka we ya American Danish wo mo foreign minister Rocket Ramusin woni sei wakasa bi sana Vivian Montfield wono so eka ho ene wo makwa hia JD Evans secretary edema empenimfo no ena Marco Rubio Washington no wo munyina aka ho akwadwendwene kwampa wo mbefa so a sankomo wo betwa ba ahwe ano na ne Greenland na wo so wo mokwa akwaje no ende emfa ho ne amaya wo so wo ntiase wo mo wipu gra kra sa tie bia wo mbeje na nso ni nyina mu no wo mo nwene ho mienu ente sa no wote wo ho firi America ho a etisa de wo mo wole ato afa wo ho abubu ebasa da no ho paia abo bia timi wura mu bi tetia tefre songurunsu ne de eka ho eno no so ne yegina na anopai no nsia bre mu kase e bo na Kwadwo Jesi Company Limited wodom eso ya sena midimafo heba center Dr. Tam Daso woda no no edima yen na Just Hot Kinky ano hwehwe ya etimi to typhoid ase eno sa no 2074 no ne ye nonnom na etimi abusu immune no ama ya yesa adwuma no anopai wo mu ne so yemu a kase ya tofa enkran efa kumase ekofa doma efa bia ya kane shoban radio onom so ka ho www.somponline.com ensemi nyina ye kekere edekoto wani munguma no ene YouTube no so no Rich BITMISE 20 wadi enkokoto ho anopai wakenkamfo ye triple we man eja pia pam dada mene menuaba ADWOA ASARE yadamu nyina se amamumu enitie